ose enumere 6:30 oba pemfo ma tete ma bre ma hahai na me ma me no so wo me no so menim ne nti a ompem asem menya ne hwe me so me pɛ na asem ompem asem menya ne hwe nti ne se na brantia ne yeme no o de jaw ne ni asofo kan na bam na me si da bi we de mu gwa se we de mi obi hu se me ni sika bi da ba bi nti no me a me fa aduro ma yeden manom nti na menyem no emu no mama bi e fa na kosu adwubi o Central Market o ton kokko oni me ye opposite na on e fa ne say makola menya no menya kola bi a no kɔ apprentice no kɔ menti ase nti we de menya no apprentice ni nya 2.5 years of ensem na me gusu bom pese wade ma minhira kola yi ma minhira no me hu ya ne say akroya sesa bi o ta say ekro onye na menti ase afre o ma adwuma o ba nso a o man tem se kɔtɔ ahoma bra na ne buafu ma me no oto obi nchen ma nso buafu say me mpon na me se hwe me pon ntem eye me yenu me se me ho o ha wadwuma ho nti ne by 7 na ya pon aye do so 7:38 obi akọ sana akwa no twempena okodu fie 11 ni ade ma me nso mfra me musa me se atase ni se ne ekoso no so de abufuo nti akoso dwu bi fa aka eye ene nam ne so a medi nya akola no kire dwuma no me nchen na oye ne ti e fe ne Mercy ya Mercy no se 3 adwubi na aba ma me nchen be ka ho asem nyina a kire ne nsem ani no beka san ata store ha de ho na ewi adwuma pen ho na esi adwuma wie da aba makoro aba wie adwuma e wo ho che sensem bebre ampa akora ne je adwuma no akora nso je adwuma didi atem maka painter ni bia me ka say o meye me trap gate na trap gate na so say normal trap gate one obesusu oba ya wo de esin na aba na me so o so be de abo betimi ayi den ewuram na me am sane trap gate nsa ayi den e fa aka e de call atechemu ho na bra ni di matem didi atem basa ka she say me ameti ha me ye bema nti no me wo ho ensam o ka che me wo ho bia na me dwem me ye bema mpa nti na ma bra ma enipa bia de agye afiri me nsam nti me ni bre wo mpa ibom ni na still na nti me settle yie nti me fa ye fun no akoso adwubi na me ye call na me no mo white adro because me da me wo da me ye senka me wo nso na bra na ye me ni sika ni ntatete ni nti na me ko fa adro no na me say wo bra pa cho white adro amenumi e be say o say be say na me so na me gya no nti o teye tade achi oba ya me pra no e na oyi ne boto no o da ta kokko no so no oyi to ba bia ma pra na enu na pensam no o de to ho nti me so one me nka senti no me kire ne say man onye ne ma me nyo mu tibiem e san say sanka store ni ye fia ka me bia me gate nka da wudiem na wati medi mawu sei mama enipa amakola efiri minsa te ma nipa nyina ye den e kasa e wodwa so wo se wa anya ade ntin na ni wiye ntin na me de ne kasa ntin na se obeye me bi ahyem ntin no me pa no obeyi boto no edigu enru anaso ntin me du me bi a e se me boa no na me de pra ne pra we ne to nchen na akoso dwubi ne nan sei ne kotodwe na odi simi obra opemfo amenyem na me hwo gbura na me si wo se film na ne praye ne ka boto ne mankasa e ho ape e na me ye den me ko hye me dem te about 12 pamcho muntie ne yo about 12 na fde me bre na me preso na me teso na me preso nti madam aye fe no anti bi akuya chan enye ne kwa asori na obepie me so na menyem ye no me ka kire ni baba ko pe fe no aku ntem sa aku ne bo anti bi na mane na me die me mie ma no nka anti bi sa menyem enti no na anti bi de no onim ni abra na ye den de me koso na omu nim ni omu bra na ye me enti na ye asa na esa ko hia se na adwubidi ni na bo me ne atete na me so na me fa adua no brego akole kura anya fi kura nran ene ye ye na bobo me sei ena me fa adua no program me ko fa adua me me yi me nyinsen guye nti ye asa no na abraje na wone na nyem no enim se wayi da bi na ma mo na mane me ka che na nka won pene so na on hwe me ngo begu manim ase aha nti ma mo na mane nti na ye asa no e bi ka mu na me rush call hospital
ɛna mo yɛ den nti me da hospital no ɛna auntie bi ɛde ti dwa so sɛ akosodwu bi ayɛ den asɛe me nyinsɛn ɛsan sɛ ɔbaa yɛ no adwo bi de ne nan ɛbɔɔ me a ɔbaa 12 na ɛbɔɔ 12 na me da fam a na me mu ɔbɛtoo so auntie bɛtoo so na nso na me ne auntie bi ndi nkɔmmɔ sɛ ɛyɛ sisa na yɛ den asɛe me nyinsɛn ɔno de n'adwe ne kɔkae sɛ ɔbaa yɛ meda hɔ nko a mɛpene deɛ na sɛ akosodwu bi na yɛ den asɛe nyinsɛn ɔde nan yɛ den abɔ me me nso so memfa asɛm bi a memie ma no ɛmfa sɛm nto sisa no so da bible wɔ ha kora nka mɛso ɛyɛ akoma 87.9 FM ɛnɛ ɛyɛ benada ɔbɔadeɛ ne dum nti yɛda so ɛte nkwamu tɛkyerɛma de abɔdwe mu na emogya edi ho afrisane a na yɛde aseda mu rempe mu asiedu ɛna de matwedi aponyame nti sabrei baabi a wo bia no ka yɛ ho esanse akoma mu nsam dwumadie braso sɛ awia yi mako mene mabedwafo yɛgye adwa na yɛde brɛmo ɛno nti wɔn so sa radio a ɛyɛ 87.9 na kyɛ sɛ wɔnsɛ ka yɛ ɛwɔ akoma 87.9 sanso ɛna ɛbɔ donko ɛkɔ no a onua ɛde bɛtum ama live Facebook Beluchi ɛde yɛ kɔ Facebook live ɛno ɛyɛ akoma 87.9 FM bɔmɔde asɛ ube follow yɛn ɛwɔ Facebook hɔ na walike yɛn page no na wagya wo comment no ɛwɔ hɔ sanso ɛna YouTube ɛyɛ akoma 879 subscribe na emia notification bell no so ɛbrɛ you get notified share ɛma afoforo nso ɛnya bi ɛnhwɛ yɛn nuanom a mogya ne yɛn ɛwɔ Facebook ɛna afɛ YouTube ɛnra momfa ɛnkyɛ FM 87.9 Kumasi yi bi anhwɛ ɛnyɛ boapayɛ na mmom mfidie ɛne yɛde yɛ adwuma ɛho tekyema pɛ na kyɛ sɛ asam kɛseɛ abakoro mu no ɛno nti ɛnra mfidie no ho ɛto kyema na nso so mpanimfo adaworo ma 24/7 wɔnom agyina so ayɛ ho adwuma mo ho do nti ya ɛnɛ yɛtumi ɛde dwumadie yi ɛbrɛ mo live ɛno nti mommɔmɔde asɛm de bɛkyɛ yɛn na akua koko wɔ ha Pastor Julius Naba sanso ɛne sikapa ɛna Evangelist Samuel Mensa Ishmael Hayward ɛna ebom chidom ne adɔntene Akoma FM 87.9 Kumasi Free FM 97.5 ɛwɔ Techimania sɛmeka sɛ wɔnom abiemo ɛwɔ hɔ Techimafo nso ɛnra momfa ɛnkyɛ yɛ paa edi amegye so ɛyɛ mako sabre yi deɛ yɛnkɔ na mene menua bi enkodi enkomo na yɛnhwɛ ne hawo a awia ɔde abɛda yɛn ne kwan yɛbɛfa so a yɛbɛtumi aboa no ɔbapa mamema wo aha me pacho kasa gu fidie no ma wano nkɔ hɔ ma me why pacho yo wodin pacho Rejoice Damete Rejoice where you are not safe fidie no Akoma FM 87.9 Kumasi enti Rejoice ufri hinde ne bae pacho me free Kasoa Accra ne bae Kasoa pacho na ebaye beda se enu nti enche na kyese Kasoa fo nyina ewo krom na Rejoice wo ye nkrani ana ufri hinde adani ada pacho ada kro ben ada big ada kura wo free so na me pede no si obi akase me free me Ashanti region na Kumasi ana adani ye kura nkasa adani ye kura nkasa big adani ye kura nkasa okay so me free Kumasi me free ngoma ase sa na me pa kire big adani toku efa Toroku aha sa na me pa kire big adani Toroku okay eho na Rejoice free na ebom no wone ne kunu ete Kasoa nti Kasoa ene ofiri a ode asem yi aba eti Rejoice ka de wo nyina anyi bi mfirim ena mfa bi nka ho mepache wone ye den so sanse mani abre pa yenko mepache o masem a me de ba ni se eni me kunu na eti me kunu obe wale me no ye fish ho adwuma nti ye ko aframpes ena ye ko ye adwuma no wo ho saa ye wo ho che kakra ena dakro na odi mami bi ba se eye me kura nti o wale na aka me ho ena o man kan ni boni ye ni nyina yeti mo ena dakro se o ye san beto o adoso no aba Kasoa
nti omu be koye no me de mi trance wo ho na oni mame no ne akola ne me bi omu mransa obesi dan a na me so wa mame kura ne maba na me see you nti omu ba ya wa be ne sapepe na otie dan wa besi mi ensa na oyi me de mame no de na no so ne de na eche na mame ne frame nti me kunu ye ti ho saa na ye ti ho ye fishi ho adwuma na dakro na ye be wia ni do na yo di na mo no ya be wia nti o si o eti sade ya de ye ton rubber ye se rubber no so uton aye nti ye start ton na me si o na ye start ton rubber no ye ba na ya bomba ko ye ton sa dakro na o si o me ja nti ono ko abeton o e de na aba o se hwi amba nti me jai na me jai ma no ono kwa eton saa na mrebi na me se o me so me kofa kakra akola no mu onka me ho na ye nti ya kofa kakra na yeso ye gusu kakra saa ono so ton no de na me so me ton me de kakra papa yi be study bia me nti ase se de oti ho akola no mu ko school opa mu wo mu se omu ko mu ma me che no mu ko jiska omu be didi a opa mu se mu ko ji mu ma me ho omo mame ben omu mame miami enti wo so see oh rather rejoice enti mini me kunu yi enkra ye ma no nyankoda no ye ma no ekwo no wo so mo nkwaji ska omo so omra me ho enyi omo mame ne wan anu mame ne mia omu mbla me chen no be jiska enti o ne bi da bi asa obi no mu be yale na ye ko hospital so no so sala na ye go so sa me ti ase na me se o he me ko ye busuafo no mu chen na makobo mo amane se na papa ni ye na ya fra mu ni nyina na se de wo ho na ya ka na me ko ye ko busuafo amane na ye fra no e bi so mu ko kolibu ka no da ho ye fra no ba ya oni de wo ka na busuafo no ka asem na mo chesi ka no me no se o se ye sa de a ma ne jire bi blefie nti tuasika we ne mame no so me pacho wan kire mu be ekwan kure fa so asa aka no a wo mu su won tua ne ba yo nti yenim me baba kon mi dade bi wo mni dade wantimi anu nse wa anye hwe nti me de ni kokolebu na me kura ba pen no so ni na na sa oyale nti odi nu ko ho na me ko to omo ho nti ye ko ho no me ba no se de otie no wa anye bibia wantimi anu nsuo mpo na me ka kire nse me de mi ba na ba ho o si on timi hwi akola mienu e wo kolebu ho nti mi fa we ni coffee na me si da bi mi fa ni coffee nti akola ni wu a mi fa ni coffee den nti mi ma o mu ahwe no na mi ba ni peni no me ni ne koye na mi soma no mi sister ni kunu chen na ko bobo so ya wo ni ho bra 3 million na mi de hwi akola no sa na ye yiye na ye coffee nti sa ska no so da ho mi ba no na ye ten eti ba kun ye yalefo onu so ba yiraye ahemfie ni politician akọ ni niama ni nyina onu so omo agiye kakra ye di aka ho eti ye kof abusuafo ni nyina no na mo ase abom ana se me so me tua kakra na onu so tua kakra se de be ya esunjue be fi o se wa nkita sika bi amba ho na mo si yo e de ye ma omle na betua ya o si an na o man ni a o twumie no se de be ya ho to be fie no onji na o twumie no fasika ni mla o si yo o ba ya no papa we wanko tua se de ogu so asa akola no mo didi o mo andidi o fa ne ho o mo be ko school e de na ko so yi na me si yo se de e be e dia e de me di ni ko wajo bo na ya hwe mo amaye me di na ko wajo no enye ye papa we tronkwa o ka we na o ka we o be ka ni tin ade be san asem we atimi aka ho wajo no so o mo aja ya mami pa we ye twantros se mi ni akola no ma ye ba ku na o pese o fa we ni ko soja o pese o fa we ni ko se ni ama beblebe